Yoo abusuafoɔ ɛnnɛ nso asɛm kɛse bi na asi wɔ East Legon na mo nim sɛ too much GH deɛ nsɛm no ɛnya ba a yɛmpɛ sɛ yɛde bɛkame mo pɛ na yɛde aba abɛto yɛn channel yi so na wo nso woanya bi na woahu nea ɛkɔ so wɔ ɔman mu ne wiase mu afa no nyinaa. Ɛno nti no yɛbɛsɛ mo sɛ sɛ ɛnnɛ ne wo first time a woabɛka yɛn nsa a na ɛho bɛhia sɛ wobɛ subscribe, wowie a woamia notification bell no sɛnea daadaa yɛ posti ɛyɛ video bi wɔ yɛn channel yi so a Wo nso bɛnya bie na woahu nea ɛkɔ so wɔ yɛn man mu ne wiase mu afa no nyinaa. Woyɛ saa nso a mema no nka wo ho hyɛ like na san nso hyɛ na afoforɔ nso nhu nea ɛkɔ so na sɛ biribi wɔ hɔ na sɛ ebia wɔbɛyɛ ahwɛyie bi wɔ hɔ a anaasɛ asɛm no afutuo nsɛm bi wɔ hɔ a wɔbɛtumi afa na wɔde abɔ wɔn bra a wɔn bɛso atumi anya na wɔn nso de abɔ wɔn bra kamakama. Ne nyinaa ne sɛ ɛbɛboa ama ɔman no atu mpɔn na yɛn nyinaa yɛatumi anya asomdwoeɛ wɔ ɔman mu. Afei abusuafoɔ, mmerɛ no aso. Sɛ wowɔ ntakra bi wɔ wo ho a, na kyerɛ sɛ woayi na wɔde anu w'asom, na mmerɛ kakra a aka yi, yɛde adi ɛyɛ nsɛm no mu nkyene. Mede wo kɔ ɛyɛ East Legon hɔnom a, asɛm kɛseɛ bi a akɔ akɔpue mu no ne sɛ, akorɔmfo-wiamfo bi na wɔakɔpue mu wɔ fie kakraka bi mu a, kyerɛ sɛ wɔawia ɛyɛ efie no mu nneɛma nyinaa, kyerɛ sɛ nneɛma a wɔbɛtumi akari akɔ no, wɔayiyi mu nneɛma nyinaa. Na awerɛhosɛm ne sɛ, papa a ɔwɔ fie hɔnom yɛ Enim Collins, ɔno na yɛsusu sɛ efie no yɛ ne dea. Na wɔkɔpue mu wɔ ne dan mu, n'abusuafoɔ hɔ, kyerɛ sɛ papa no, ɛnyɛ ɔno nko ara na na ɔwɔ hɔ, na ɔwɔ ne yere wɔ hɔ, ne mma nso wɔ hɔ, ne security men nyinaa wɔ hɔnom. Yɛse sɛ wo ne security men reyɛ adwuma na wo ne maidfoɔ reyɛ adwuma a, ɛɛ sɛ obi bɛku wo a, na ɛyɛ saafoɔ mmienu no nyinaa. Ansa na mɛba saa asɛm no so no, momma memfa ɛyɛ nsɛm no ankasa ankasa mbrɛ mo. Yɛtwerɛ mu a, ɛne de Papa Collins anaasɛ Enim Collins no, akorɔmfoɔ no aku no yayayayaya afiri ɛyɛ ɔteasefoɔ asase so aberɛ a papa no reko ama ɛyɛ n'abusuafoɔ. Barima a ɔdɔ ne kunu, barima a ɔdɔ ne yere, wei deɛ mɛsrɛ sɛ Nyankopɔn de bi bɛhyira yɛn. Kyerɛ sɛ akorɔmfoɔ no yɛɛ n'adwene sɛ wɔde atuo bɛsi ɛyɛ ne yere so ɛna papa anim sɔreeɛ tia akorɔmfoɔ no sɛ, Ah, ɛɛ moaba sɛ moba bɛ wia nneɛma, mo deɛ monwia, biribi a mopɛ biara monwia, sɛ wei, baabi mpo na mokaa sɛ ebia na yɛde asie mo koraa, mo deɛ mo nti mopɛ koraa monkyerɛ no hɔnom, wɔbɛakɔhwehwɛhwɛ hɔnom na anka wayiyi biribiara afiri hɔ ama mo sɛdeɛ mopɛ, na mmom ne yere ne ne mma deɛ mma wɔn mfa mo nsa nka wɔn because ɛnyɛ wɔn nti na mobaeɛ, korɔno nti na mobaeɛ, nneɛma a ɛwɔ hɔ a mopɛ sɛ mowia ɛno nti na mobaeɛ, nti mo deɛ moaba a monni mo adwuma na monsan nso nkɔ, na me yere ne me mma deɛ a bɛma ɔdɔ ne kunu, ɔse la, ɔmpene mma akorɔmfoɔ no mfa wɔn nsa nka ɛyɛ papa ne yere ne ne mma no. Ɛnam ɛno so na ɛhyɛɛ ɛyɛ akorɔmfoɔ no abufuo a kyerɛ sɛ wɔn too tuo bɔɔ ɛyɛ papa no a kyerɛ sɛ ɛnam so ɛnɛ deɛ papa no afiri ɛyɛ ɔteasefoɔ asase so na wɔaku papa no yayaaya. Na adɔfoɔ yɛkaa sɛdeɛ mekaeɛ yɛse wo ne maid ɛne ɛyɛ security foɔ ɛreyɛ adwuma a ɛneɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ɛde pata wɔn ɛma wɔn akoma ɛtɔ wɔn yam no ɛwɔ sɛ woyɛ ɛnsɛ sɛ woyɛ wɔn basabasa because sɛ obi bɛkum Sɛ obi bɛdi wo dɛm, sɛ obi bɛsɛe w'awareɛ, sɛ obi bɛgye wo kunu, obi bɛgye wo yere afiri wo nsam a, na ɛyɛ wo maid anaa mpo sɛ wo security man. Nti wopɛ w'asomdwoeɛ wɔ wo fie, woanya wo sika bi nanso wo ne wɔn bɛyɛ adwuma paa deɛ, ɛwɔ sɛ woyɛ adeɛ a wɔn akoma bɛtɔ wɔn yam papaapa yie. Na awerɛhosɛm a ɛbɛbɛpue mu ne sɛ, na sɛ na nkorɔfoɔ no yɛ akorɔmfoɔ no, Wɔhuu corners ɛwɔ dan mu hɔ, ɛɛ baabi a nkwadaa no da, baabi a ɔyere no da, baabi a okunu no da, baabi a wɔahyia, security rooms ɛne wɔn nyinaa, nkurɔfo dodoɔ no ara resusu sɛ security foɔ a ɛyɛ papa anim ɛne ne yerefoɔ, ne yerenom ɛne wɔn yɛ adwuma no, wɔn ɛna yɛsusu a wɔn na wɔn ma ɛyɛ ɛɛ akorɔmfoɔ no saa line no a akorɔmfoɔ no ɛde bɛpue mu ɛwɔ ɛyɛ efie hɔ. Because kwan a akorɔmfoɔ no ɛde huu Ɛyɛ the room no corners corners a ɛwɔ hɔ nyinaa ɛyɛ ɛyɛ abusuafoɔ no nwanwanwa paa yie. Na yɛrebisa ɛyɛ security foɔ no sɛnea nneɛma ɛkɔɔeɛ sɛ ampa sɛ wɔn ne akorɔmfoɔ no wɔ bed mu a ɛɛ security foɔ no se la wɔn paa deɛ wɔn nnim hwee. Hwee nni hɔ a ɛkyerɛ sɛ wɔn ne akorɔmfoɔ no nim biribi anaa mpo sɛ wɔn nim akorɔmfoɔ no afiri biribiara wɔ baabiara. Na yɛka sɛ nneɛma a akorɔmfoɔ no wiaeɛ yɛ jewelries ne afei nso dollars a ɛyɛ papa anim wɔ nyinaa ne ne yere wɔ nyinaa. Na yɛbisa ɛyɛ akorɔmfoɔ no, investigations egu so ɛrekɔ so no, nkyerɛkyerɛmu a wɔbɛto dwa ne sɛ akorɔ security foɔ baako no deɛ, ɛne deɛ wapanyam, ɔde ne ho aka nwura, kyerɛ sɛ wadwane efiri ɛyɛ efie hɔ. Ɛmo ana ɔmo nso so sɛ a sɛ wonim paa sɛ asɛm a ɛrekɔ so yi, sɛ wo deɛ nokware asɛm no wo ni mu bi, akorɔmfoɔ no wo nim ɔmo ana mpo sɛ ebi a invest asɛm no si mpo awie, nyɛ sɛ investigation time ɛna kɔ security no adwane yi o. Asɛm no asi awie na akorɔmfoɔ no ɛkɔ no a, polisifoɔ ba bɛyɛ nhwehwɛ no mu, yɛhwehwɛ mu a, security baako a ɔwɔ hɔ no, yɛnhu no, kyerɛ sɛ wɔadwane. Yɛ atam tam asɛm no si ne nyinaa na ɔno deɛ ɔwɔ hɔ ba, asɛm no si wie ne deɛ, kyerɛ sɛ wɔadwane ɔno. Ɛna afei deɛ polisifoɔ esusu sɛ ɔno ɛne ɛyɛ akorɔmfoɔ a wɔbɛpie mu ɛwɔ papa anim efie hɔ a ɛwɔ East Legon no, onim ɛho bi. Na nhwehwɛmu deɛ, wɔn ho nim sɛ Too Much GH deɛ, yɛni egu so edi akyire. Apolisifoɔ nso ɛne deɛ, wɔn de wɔn ho nso aka nwura sɛna ɛyɛ ɛɛ security ne ne ho aka nwura, na polisifoɔ nso ayɛ saa sɛ wɔn bɛhwehwɛhwɛ ɛyɛ security no na wɔbɛbisabisa ne ne mu nsɛm paa ɛyɛ, because sɛna nneɛma akɔ akɔyɛ deɛ, ɛyɛ wɔn na kakra ɛwɔ hɔnom. Na adɔfoɔ, nsɛm a ɛndɛ esi yɛ ɛwɔ ɛyɛ East Legon no, ɛno ana mede ɛwa bɛso mɔ. Menim sɛ ɛba no ɛyɛ korɔmfoɔ ɛne korɔnsɛ korɔnosɛm deɛ, yɛn Ghanafoɔ akɔyɛ sɛ yɛaka saa nso so no, yɛn ho hwee. Apolisifoɔ deɛ, ne deɛ ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden, ɔmo hu sɛ sɛnea akorɔmfoɔ n'ani abere no ɛɛka ɔmo ankasa no nti, ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden sɛ ɔmo nso ɔmo bɛkyekyere saa nkurɔfoɔ no nyinaa. Yɛsɛ nyansa wɔ hɔ yi ɛni baakofoɔ etiri mu. Montumi nka sɛ nneɛma asɛm no mo aka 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 aka, mo hu nea polisifoɔ ɛyɛ ɛfa ho no nti mo bɛgyae. Yɛsɛ asɛm no deɛ, woka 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 no, ɛno na amanfoɔ bɛhu sɛ ɛno ɛna ɛho hia mo. Nyansa wɔ hɔ yi ɛni ɔbaakofoɔ etiri mu, nti wɔn nso tactics a wonim sɛ apolisifoɔ bɛtumi afa so ɛde akye ɛyɛ akorɔmfoɔ, na mpo sɛ ɔmo bɛtumi asɔ ɛyɛ korɔnobɔ mu a apagya ne mu ɛwɔ ɔman mu, na watwerɛ ɛwɔ yɛ comment section mu ama yɛ kamakama ɛwɔ buo ɛne ne die kwan so. Sɛ na mekae no sɛ ɛne ne first time a waba bɛka yɛn sa a, ɛho bɛyia sɛ wobɛmia ɛyɛ notification bell no, wasubscribe nso aka ho, wahyɛ na afoforɔ nso ɛho nea ɛkɔ so ɛwɔ ɔman mu ɛne wiase mu afa no nyinaa. Me a mede ɛnnɛ nsɛm yi ɛbrɛ mo, mede ɛne Ekua Broni mu ayɛ de Mock Factory baako pɛ dɛ sɛ nɛɛso yɛbɛsan so esua adefoɔ makra mo.